kamo na yama tifo enso enhu ensemo KMA ede ababonten said that omoye no way a metro-wide clean-up exercise yemfa no ensase ansana ewura ensem emu or say the Kumasi Metropolitan Assembly KMA wishes to announce to the public, especially residents and businesses within the Central Business District CBD, that there will be an all-inclusive cleanup exercise throughout the entire metropolis on Saturday, 11th April 2026. The cleanup exercise is in line with government sanitation effort and it is expected to commence at 6 a.m. and close at 12 noon. To this end, all trading and commercial activities within the metropolis are to remain closed until 12 noon, while the individuals and corporate entities fully participate in the exercise. With much emphasis, the KMA reminds all commercial vehicle drivers that no vehicles will be allowed during the stipulated period for the exercise in the operational areas stated below. Airport runabout to Krofrum traffic light, airport runabout to Menchia Palace, Menchia Palace to Dr. Mensa, Abuabu Station crossroad through Alaba to Apejafie, Sumankwahine Palace through X5 Pub to Krofrum traffic light, and the entire Central Business District. We anticipate that all traders, corporate entities, commercial drivers, and residents will comply with this directive fully. We KMA krata de babonte enra fancy si anyame adomo chena baso eno nyina ne se breno said the mampanyin His Excellency John Dramani Mahama and a resetting agenda ne cut across babiano brano bia yedin sisi eba na we na KMA de krata babonte se nyame adomo chena ena baso no panu sia kusi se wi adumienu ebebo na said the enim no yensisi de ayema kwan ema driver for nya adwuma ne omo tonton ne ma no kopem se bi wi nsisi no na afi ya bie ade atum na na de yame admo chena de no e be sha se afi airport runabout na e de akowie wo Krofrum traffic light na afi ye de bi so afa Menchia from airport runabout to Menchia Palace, from Menchia Palace near Twaso de call Dr. Mensa or afi ni afa Abuabu Station crossroad no na Euremo Alaba na akusi Apejafie afi Sumankwahine ehɔ na ne afa hɔ CC hɔ akusi X5 pub na afi ya Twaso de akɔ Krofrum traffic light nti we ensemo a KMA de to yanim se nyame adwo chena yenhye ne nso na yenyina yendi so nto otonsa afro bibia ankrankran nwumako awdo se yenyina yemeka mumne amwa na nsiesie no enso enkoso kama pa DJ Simple fa de di wono so to so na yenka ne mienu embom we so asokore Mampo Municipal Assembly also krata or the babonti enonom uti the that was non-adherence to traffic regulations by Adidita riders in the municipality. It has come to the attention of the Asokore Mampo Municipal Security Council that most operators, riders of rickshaw Adidita do not adhere to road traffic regulations, which is causing security concerns in the municipality. In view of the above, the Municipal Security Council at its meeting held on Wednesday, 1st April 2026, with the executives of the various Adidita stations in the municipality, resolved that effective Wednesday, 15th April 2026, the police would commence the full implementation of road traffic regulations to the letter to ensure discipline on our roads. Foreigners are not allowed to ride Adidita. Any foreigner who falls short of this would be arrested and prosecuted together with the owner of the Adidita. No person or group of persons without the requisite documentations, license, roadworthy certificate, etc. shall be allowed to ride Adidita in the municipality. Minors who operate Adidita and their owners, when arrested, would be prosecuted in accordance with the law. All Adidita riders are supposed to take a maximum of 3 passengers. Overloading is a crime and punishable by law. We urge all operators in the municipality to comply with this release to ensure that traffic regulations are observed. We Honorable Ben Abdallah Alasan, MC, Chairman, Municipal Security Council. We so Asokore Mampo Municipal
assembly na omo nsɛm omo de to dua nyinaa ne sɛ ade a ɛyɛ assembly na hu ne sɛ ade de tafo omo ɛwɔ twika fam mpɔtɛmo no yɛndi traffic so koraa ɛso a na hwim atwam akɔ ɔmfa ho na ɔmo yiyi fa ho nneɛma a ɛnsɛm fata nti municipal security council no ɛtena ase na ɔmo de nhyehyɛ egu akwam sɛ nyame adom abosom yi a ne da ɛtɔ so dunum deɛ ɔmo ayɛ ne sɛ ɔmo ne policefoɔ nyinaa tena ase nhyehyɛeɛ sɛ ade de ta ne bia wandi traffic so no yɛbɛkye no yɛkye na mmara no ɛne ne bɛdi afei ɔmo mfiri ɔman mu ɔmo nyɛ Ghanafoɔ no yɛmmɔ ɔmo kwan ɛma ɔmo ntwi ade de ta no yɛhu bi mu sɛ ɔmo twi a yɛbɛkyɛ ne akye deɛ ɔtɔ ade de ta no ɛnso ɛde ɛma no afei wo a wonni license wonni kwan sɛ wotwi ade de ta no bi wo a roadworthy certificate no ɛnso ɛwu no yɛso mu a yɛde wobɛgyina mmara no ɛnso anim afei nkɔla a yɛma ɔmo twi ade de ta no yɛso mu a na yɛbɛkyɛw ni a wode maa no sɛ ɔnkwa nti wei ne nhyehyɛeɛ a afei ade de ta no ani kwan sɛ ɛfa boro nipa mmiɛnsa bɛhu sɛ bɛhu bi no apɛ so driver no hɔ ne nipa mmienu kura te hɔ akyiri no afa nipa bɛyɛ 9 wei nyinaa yɛ nsɛm a Asukɔremampo municipal assembly no krata a ɔde aba abɔnten a nyinaa yɛhwɛ no sɛ ɛbɛdi so na aboa na nkɔfa ɔyɛ biara ɛnso amfa mmerɛ nti wei ne krata mmienu a ɛyɛ KMA ɛna Asukɔremampo municipal assembly no ɛde aba abɔnten wura mu ne ndi ho nkɔmmɔ kakra nsa na yɛatoa adwumadie no so deɛ wɔ biribi abɔkɔ deɛ Nyankopɔn adom ho yɛ paa nso ho yɛ adom amintie o fidu am da se mecha atiefo fidu a ɛbɛda KMA ɛne ɛyɛ Asukɔremampo municipal ase so mo de nhyehyɛ sei aba abɔnten na so mo de krata aba abɔnten de ana menyini sɛ ɛdene ne mom no nneɛma a mo aka no wɔ krata no so no sɛ ɛbɛtumi awie mu die no ɔno na yana ɛyɛ asɛm no pempii no wobɛhu na yɛaka no fɛfɛɛfɛ dɛdɛɛdɛ nanso so obie ni hɔ a wɔdi akyire ama adeɛ no awie pɛyɛ ebia na ɔtwe na adeɛ no ba abɔnten na ne bohu sɛ ɛneɛ bohu sɛ nibere so mpanyinfoɔ ɛtu anamɔ nanso ne na ɔtwe mmienu mmiɛnsa soɔ no deɛ na yɛgya agum ɛyɛ KMA deɛ a ɔde aba yi sɛ memenda a ɛbɛ yi ayɛ ɔkyena ɛyɛ nsiesie ɛbɛkɔ so ɛyɛ aban nhyehyɛeɛ a ɔde aba sɛ memenda a ɛdi bosom biara ne mu kan no ɛyɛ nsiesie National Sanitation Day nti so ɔhwɛ asranaa no so a na nka memenda a ɛtwa mu no nanso nam sɛ ɛkɔhyia Easter no na fofida no ne anade no wɔ hɔ no nti no na yɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔmde ba ɔkyena nti ɛbɛsrɛ sɛ obi amfa ne ho nyim ɛyɛ adɔwafoɔ mu nyinaa moka ho bi ɛnyɛ afei na obi bɛka sɛ mepake me kaa yɛsɛ ma menyɛ adwuma deɛ mɛpake ne mmom ɛtena se atwɛn ama ɔma yɛ adwuma no awie ɛhemfoɔ na ɛkɔyɛ adwuma no awie wobɛka ho a ɛbɛboa ma adeɛ no akɔ nkan na saa ɛfi a kagye tia ɛyɛ ewura roundabout hɔ MTN hɔ ɛde kɔfa ɛyɛ Children's Hospital hɔ no roundabout bi ɛhyɛ hɔ no saa mmeae kakra paa na ɛgye dimbɔne ɛde ma KMA saa mmeae kakra yi ɛna ɛgye dimbɔne paa de bia dabo hu sɛ ɛfi bɔɔla yi ne abɔ no doboa saa aso obi de kae bɛfa de akɔ baabi nanso so na yɛhyɛ bɔɔla no baako mmienu na amanfoɔ de bi pii so yɛbɛsrɛ wei saa mmeae yɛ akeka nyɛ baabi a ka sɛ ɛhyɛ mantwa baabi a mpanyimfoɔ hu ɛnyɛ baabi a ɛhyɛ mantwa baabi koraa mpanyimfoɔ hu ɔmo bɛhu ntumi no anan me de sɛ KMA kasa de to so ɛsɛ ɔmo tu ho anamɔ paa free na ɔtwe ba bisim yi bitu ho anamɔ mu ɔdene a wo de wo so bi de ball akora to abɔnten anya afei na wobɛkɔ ne nkyɛn akɔka kyɛ ne sɛ ade ntina de ball ato a na fa free ha sɛ ebia na bati kwa so kyɛn ɔno bɛbo ɛno asɛ wo fa wo phone na wo de video no pakora na sɛ watwa no na wo de akɔ KMA hɔnom na basobɔ kɛseɛ ɛwɔ hɔ wa abɛyɛ saa deɛ no wo de kɔnso anya sɛ esi hɔ a ɔmo kɔhwɛ ne pakora na kyɛ no na so twi bi fata bia no mo de ama ne pakora no nti saa deɛ no so no nyɛ sɛ ɔmo ka ne se ya na ayɛ se yɛ ɔmo ka na ɔmo nhyɛ mu kena paa ma ne nya adwuma na ɔmanfoɔ no nso so nya adwuma nyɛ mimi hu ne sɛ pɛ no me bɛ hyɛ sɛ de me ho abɛgye mu a me nso so adwuma mba bɛ bi me pɛ fon no bɛ mienu aka ho ma hyɛ sɛ twetwa bi a me nso so me de bɛkɔ KMA hɔ
na abasobɔ no a yɛsika no so me sa ka bi ɛbɛboa ma ɔman no mu ate na yɛsi da bia de ano na bɛka ne saa de a ɛna ɔmanfoɔ no so no ɔmu ntie ne nnɛ ntie ne kyena ɔmu sɛ asɛm ba ɛno na yɛde ka yɛntu anamo biara asotwe biara anim nti yɛbɛsrɛ KMA mu aka ne saa a ɛyɛ ɛtamɔkyi nyinaa yɛba bɛyɛ bi de aboa ama ɔman no mu ate sɛ yɛnam kurom no sɛ ɛnkan wɔ kurom no ahomeka wɔ mu a nyinaa no yɛne gye KMA deɛ bi a boss wɔ bi out office unsi na mmom yɛ a ɛwɔ kurom no nyinaa mfa ho nyim ne yɛmmoa sɛ yɛyɛ adena yɛnyɛ mfa ma KMA boss yɛyɛ de ama yɛ ayɛ ho yɛbɛsrɛ paa ɛno nti no ɛyɛ wɔ kyena no so yɛn nyinaa yɛmpia abɔnten obi a ɔwɔ store biara no bra na bɛpra bi kò sɛ fi ɛwɔ kurom sɛ nka na ɛwɔ kurom no ɛnkɔ yi a menu mmienu na ɛka ho bi ɛna ɛma ne ba saa yɛn nyinaa yɛmɛboa na yɛnsiesie ɔman no mu na ɔman no mu ɛnte kamakama afei ɛyɛ asɔre mampɔn ɛyɛ pragiafoɔ ne ɔmo twi aboboyaa ne wɔahwanfoɔ a ɔmo nyinaa ka ho yi a ɔmo ahunu sɛ ampa ɛtɔ da a wobɛhyia obi paa wɔtwi pragia no na ɔtumi sɛ akora wei paa deɛ nofoɔ paa no ɔntwa bi ɔsɔyie na nso no wɔte mu a mpanyinfoɔ gu akyire a wɔde ɔmo kɔ ne nyinaa yɛ ade a nsɛm fata ɛnyɛ nipa bɛyɛ sɛ 90 akyire na deɛ wɔtwi no ka ho a mmiɛnsa nso na saa te animu na wɔyɛ dɛ etwa kɔ benkum no twa bɛ nifa ne nyinaa yɛ ade a sɛ mahu na maka ho asɛm deɛ a mompa bambɔfoɔ paa no mu nante kwantempɔn ahodoɔ so yɛ mantwa nyinaa no ɔhu bibi saa ɛnyɛ afi no bi ba adwatoɔ bi a asotwe bi a ɔhɔ emu ɔdene asotwe ne deɛ yɛmpɛ deɛ emu ɔmrɛ no sɛ emu ɔmrɛ a ɛno na yɛ anema asoɔden ne yɛ akɔnɔ no mu hunu sɛ ampa o mikotwi yɛ akyi mi yɛgye me 200 cedis yɛgye me 500 cedis nti emu ɔmrɛ emu yɛ den deɛ a obie no hɔ a ɔbɛhyɛ ne ba a usu akora ketewa paa nkuran sɛ onkotwi saa deɛ no bi nti yɛbɛsrɛ wɔ mu adeɛ no ba yɛakyɛ ɛwɔ hɔ nya afei na ɛbɛba ɛwɔ hɔ dadaada ɔmo so hu yɛakyɛ nti afei na ɔmo hunu sɛ ampa ɔwɔ sɛ ɔmutu so sa sɛ mo de krata no abadeɛ a na ɔwɔ sɛ mutu ho anamo na ɛtumi boa na traffic paa na ɛwɔ kurom dodoɔ no ara nso ɔmo ka ho bi menka sɛ ne nyinaa yɛ ɔmo a ɔmo nso ka ho bi ana traffic no sɛ ɔmo paa bɛdi so paa no sɛ ɔfa tafo kwan yi so a ɛkwan no mfimfini no kyɛ sɛ ɔno hyia anwaka na ɛba na ɔpɛ sɛ anwaka ne mom ti si nkyɛn na ɔno mom fa kwan no ɔno no awayi no pragia no saa trader na ɛba no ɔno mom fa nkyɛn na ɔno mom fa kwan no ɛmɔ ne bo ɔnam mfimfini ɔmo de traffic ne deɛ mmerɛ bi a ɔkwan so biara ni hɔ a ɔmo di soɔ kyɛ sɛ obi nya sika kakra na ɔno wɔnim adeɛ ne twi na wakɔ akɔyɛ na ɔno nso tim nti sɛ ɔmo ahunu saa adeɛ aka deɛ a ne sɛ ɔmo pɛ abambɔfoɔ a ɔmo bɛtumi paa abɔ ban ahwɛ sɛ saa nneɛma nyinaa ɔmo bɛtumi atu aseɛ sɛ anyɛ saa deɛ a ɛbɛkɔ akɔyɛ nkratahunu na ɔmo ba abɔnten sɛ ɔmo ntumi nyɛ deɛ a ɛne na awie no akɔyɛ nkratahunu na ɔmo de baayɛ tie bɛsrɛ ɔmo ɔman no esiesie no nkyekyerɛ no wɔn enum nyinaa ka ho bi sɛ wotena kaa mu kakra sɛ wodi firi ɛyɛ ayi kurofurom ɛkɔ baabi te sɛ bi a ɛyɛ swame roundabout a sɛ yɛ dɛ na wonuru hɔnom traffic a ne nyinaa no nyɛ car traffic aboboyaa ɛne pragiafoɔ ne nyinaa ɛka ho bi nti sɛ asukɔ mampɔ municipal nso ahunu na sɛ ɔmo nso so ɛbɛtu saa nneɛma nyinaa nso sa ɛwɔ ne mpɔtamu hɔ deɛ a na ɛsɛ fata sɛ ɔmo yɛ saa deɛ no yɛbɛsrɛ ɛyɛ mayor anaasɛ boss a ɔwɔ hɔnom no ɔno nso so wɔn mmɔmɔden na wɔntu ase na ɛhɔ no asoɔden no wɔ soro yie paa asukɔ mampɔn municipal asoɔden no wɔ soro yie papapapapapa nti ne nyinaa no bɛboa ama traffic a ɛwɔ kurom no ɛso atumi ate na biribi kura si na sɛ ɔharesoɔ sɛ dumgyafoɔ ɛpɛ kwan akɔ dumgya wɔ baabi ebi a ambulance ɛpɛ kwan akɔ akɔfo obi a anaa wɔde obi kɔ ayaresa bi a ɛno nso atumi ayɛ kama ɛtɔ da ambulance no kɔ bɛsɛ atwam no kwan no obi tumi ka sɛ wɔ obi anam o na hɔ na ka kyerɛ sɛ da biara na ɔsɛ obi dam ɛtɔ da na ɔkɔfo obi na yare na ɔkɔ akɔfa no yɛ kurom aso deɛ sɛ ɔbɛbɔ abɛn saa no yɛmie kwan mu yɛmie kwan mu pragiafoɔ yi tɔtɔrɔfoɔ yi ɛhɔ koraa na afei na wɔfɛ nipa aka baako pɛ na ayɛ ma ɛfo yi tie bɛsrɛ nti asukɔ mampɔn no
omo hwe no mototo nema ho na KMA no so entoto ne nema ni na aka bomu a ebeboa me kurumate na ne kwada so hye honom ni na aka bomu se kumase na bia yekese ena dwuso nyina abeka kumase no medase omo nyina aka bomu na kumase no etimi aye enika fedua yo manchi office bia bokode fedua nyankopon na nana madaroma me ho yam gidi so so we me ho yam aminti o fedua am dase bi ye be kire ye tiefo ne ye mpanifo abribia wotie ye nyina na fedua eye KMA ball ansem yi ne aprepre ni ade me abribia no ya na me wo ha obi kakra me ha kakra ya na me wo ne se wo mu se o mampani aka se eduru bosumi bia no da me da no a ya na nkedi kan no yemfa ensiesi eye kroni mu ne ade na me dia na me bisa ne se enti ye twan akopem sen na da bia ye twan ansa na bosome ne so a na ya ba ne ya ba ye san sisi no enka ye wia ya prakoto ogu no ye ntoa so hwe bola ye adwuma eye wo bi adwuma ye nam sa kwan we so betimi ya bi adwuma de amankwada a wo mo se wo munya adwuma nya empompanimfo bi a se bi wa hoden wo ho na wontimi ni se bi adwuma die bia wo fi ana se wo dwuma die bia wo di ma wo ho aye betimi aye ede atu o maka aye beti e man na kura bra so bi na me no menti ase se minso Oruazuba abrani abrebia ye ka bibia na na ho hare no aye Oruazuba mfade we nto apono so omiem no wonma enkrofo nka se wo a woni adwuma nka se wo a woni adwuma ye bra na ye mfa ho nto saade we ya no enkotwen se abrebia no ye prawie a le bosome no so no ye prawie pe ne ye twa ye ne agya obekukrum no bola ye pia de kotogu ye no na sa ba bebo ho bempre na ya na asemprensa so hono emma kromu no enti da bia na ye beye bola agu ansa na ya twan akopum se bosome ne beduru ne ya ba bepra no kromu adwuma de KMA ne ye but me hu ni se ye wi a na ye ni abra nyina na ntekrom ye kokrom okoka bia nkrofo so se wo mu a edidwa wo e wo mu se nkrofo odidwa wo nanso ho ya sade ya se ye hwe se obi de bola to ba bi wo befa e wo se ye de saade no eye adwuma de mankwada a eba no ene mpanifo bi ye saa ne ma no a emu bete eyamde na Oruazuba ka asembi o se wo aye be hu se wo de bola to ye nyina ye nye ye ho se security fo ye chi nipa no ye de ne kwa sika ye beje no ye be ma wo nipa no a wo chi no ne bi eye no kre na mom de me person ke ye nya ne se ye chi nipa no ye de nipa no kugina asem ni bia ne bia ya boneka sika no ya je ye no ya ma de ono ne ko ye ni bi sa nipa no ye de ma no de ko ye no ya fa no KMA se wo ye adwuma ni bia na so hono ye nyina ye tu ho si wo ye de nipa do do san na be ye sa de no nanso si nya nipa bi ayi se sa nipa we de e bia ye de bi camera bi akuta omo ana ya ma omo fun bi akuta nipa ne de ade no to ho no mu ana watwa otwa ne bi ana o ye ne gina ho entempa na ana bia eye city council fo aduro ne afa nipa no ne ye de ne ko duru ho no na obi hunu se ye chi nipa so mesi ya boneka no nipa no ono no ma ye de ko ye no ya ma ne sika ne bi se ya ma ne sa nipa ne sika ne bi dia ene na me so madwuma kura mi ne ye e wo se me kopa adwuma ye o KMA da bia me ka me se bola adwuma no eye adwuma kese a ye betim dia create employment e de amankwada se bi wo mu ne adwuma ya na so wo mu pokura etitira akoko school ni bi ne kakra wo mu ma tworo ne ade kakra wo tifia se bi wo mu bed ya sa akoto ma me no mo papa no so enti be da Oruazuba ase e wo honom afi so na fedua de hab gene kakra ye se bola no enei sika bam a omo a ede saa pragea no e fa bola ni bi e de kono ye won krofo bi omo ba omo toto saa bola no ne ade na de mesre ye se mpanimfo hwe saa omo a omo fa bola no de free ye monten so de ko saa bia ho no no e ya de ha adwene pa menim se ya ma ebinum stickers ebi so ni stickers ubeduru ba bi no na omo na nkasa e de bola no to say runabout so no no omo na pake de agu ho no mo ansana wa beselete de akobia na wo de ko no mahunu bebru be de wo ho no mo enti ye besere mpanifo so omo mo adwene esusu nko ho me hu ye kura eye yenya ye ne mu heye wodi free an mo ko na atipinwe park no so park na no ho no mo ba bia ka kwan no wono a obeduru na pragiafo bia mienu ye kana sabobe ya afo mienu miensa na mo be yi bola na guo no mo de agugu bottom no mo select no mo gya no ho kopim se o munya bola no bobo no wi ansa na ka kwan na wo ho no no ansa no mo be sesa bola no de akoba bi o mo de ko ye besere mpanifo se o mo ma o mo ani
enhwe saa de na eno so ekoso enye saa oman no abre ne abre nyina ye beba be pra ye beba be boa nwira na no na ye de ko ya enuru bosome foforo no na bola foforo asan aba oman no mu de ye pe eye se saa da ye de asiwe ye se ye ne ye de aye ne nto aso a enka mepe senke bia ye ne nememene ade chi ne kwasi ada wo se ye tu nipa emo mu san fa kurum no hwe abre ne abre nyina nipa ye bola ana brani abule nyina so no nipa eba kurum beton ne ma etisi ya hwe saa ne ma ne ya eno so emoaye yo se ye kasika oman no eboka pa de ye bola ho adwuma ye kan betimi akyekyere kuro nanso ya na brebia no ye twa ye ne agya ede ho no na fedu a mede ma no si no ye hwe pragiafo no a saa traffic nsem no a ewo mu no na eye honorable Abdallah kan sem bi se foreigners na fedu a ye wa adwuma bi ho no mu a eye kuruma adwuma ene ye wa adwuma bi so ho no ma ye foreign adwuma de enim ye sese foreign wo beba bi adwuma e wo kwan a wo fa so a wo de bi adwuma na me ye je wo tax ene kuroma so wo e kwan a wo fa so a wo so ye adwuma wo no so no kakra bi ho no ma ne ma bi a wo tua te senka praga ni tax adwuma sabe wo ye obi a wo ye foreigner wontimi ma o man ni mu meka se praga adwuma o ba be ye bi anase wo betwa de ta anase e bi a tax kura no o ba betwa ne mom se wo pa bi se wo betwa o kwan a wo fa so e wo tax a wo tua e de ma o man no se o man ba no e tax be kofo mu a wo de be kosoro ene ye nhwe wo ho akola bia 12 years 10 years 11 years no ta de tem na wo twi na minim se o mo no ya mo mo krata bi e kire se ka kwan ni mfimfin no o mo na wo se fa ho no mo de a ade no e wo se ye ma o mo regulations wo se o mo di so minim se mpanifo ka na nso o mo tisi kwan so no mo kwa obi di o mo achi ana ni nyina be kwa akowie se e wo se ye ma traffic se mo no e ye adwuma ye se bia MTT fo eno mo na ade enyina kwan no so se obi e na be dia fa nchen ana se even moto ya nipa mienu kura tena so ni nyina ya ade wo se e di traffic rules so se bia se hu se traffic aso a enyina wana se hu se bia go slow achi a enyina na saa ne ma no ogina na bia nipa ba o mo so timi hu se manya kwan mitwa kwan na fredi obi ka betimi agina kura so obi ntwam obi hu na pragia na afa kwan ni fifi pa na nipa na da ho obi hu na moto na afa kwan ni fifi na da ho e na ade ba ko so a meka na de ma no asi se na fredi ye bestre ye mpanifo so o mo de saa de ma we abade a ye mantwe bia traffic wo ye sere o mo so mo bedo saa traffic lights no insisi wo mai because ba bi wa traffic ni ho obi do no obi ne gina ho na wo ma direction ne kura no nipa no no de car na e ba no enya de se wuti na wo no so de kwa akowuram saa ne mani na ka ho bi e na ma traffic no e ba ntie besere mpanifo se so wo yes ade we dia ene traffic nso a e kwan bi ho no mu a e wo senka traffic wo so e ma eso we nyina we ntwam we mra no ye nhwe na o monyama ni titiru ene ye kurufrum so ha ya de na fredu ya medase yo general bibia bokode boko mamintio na o ka ade mi fese mi ho se ade de ta eno ye de ade a ka enketinketi yellow na enum kru okay eba sa clean up na ya na mete ho asem bia na me fere kakra se de bia o man na dru no di se ye sheda ka se na ye clean up exercise emra na ma na nya adwuma o man mu de bia me ka se ye o mra efe nyina o man mu na se ne be ye adwuma no na ya asem kumase nyamie chiraye pa ye wo camera hodo bebre wo ha dise bia na mpanifo be kan chire se bia na camera na okumase na nya adwuma yo camera hodo bebre okumase ha ndi ya mbetena ha na mete se nkrofo kan se bola gukuru mu na nkrofo du bola gu na ye hu ba bi efiri ba na adwadifo na fan kosia na sen camera okurum ne doso camera okurum ne doso in fact minim kura na mnim se yo camera wo akoko space kumasi gets anim ho Abrapor junction Opemsuo junction na wo na Kudua na ne san obi wo intersection na different Kudua ko F-line no na de timi fa eko mozungu ne obi wo honom na ne san wo camera ne bi wo F-line soro honom Bukumasi South Africa bi wo ho Bodi junction traffic light na se bi wo honom airport runabout bi wo honom Samen runabout bi wo ho enti krom kra no me so se wo camera bi wo honom camera no e wo se etimi chi wona wo tutu enemegu ba bi anye e wo se e fa nkrofo no mo hwe se krum beti so o de Kumasi Central Market etutu e ukọ Bangkok ne Kuala Lumpur ho na
ye dwane so difference a woman na say ya sheda say ye mamra na adwuma because if it be human face e organ ha enti nkrofo boomra so a na ye hwe say ase e wo say nya obi na oka say wan hwe na nkrofo na nto aba wan hwe no ma aye ate atua wa ban so ene sa na nti ama ye soso bone ama nkrofo boomra so ama mpanyifo aye say omo hu ye mre bi atwam nanka san bi atimi ko Kumasi KGT ane Edumu ne 18 mu ho SAT Central Market na ba bia nanka san bi atimi ko ho ena obi di ne na si ho kan say efiri na ko mempene ma de ne na ye miensan tricycle enko mfinfin ho no Central Business District ho no ene ehun miamia bi re na afi de omutimi ko ho efiri say omuhu say ye wompanyifo bi gina ho no ma say unim na ade saa de no ko fa ho a ye bechew emre bia ya fa bibi a hye obi anka ho no anto aso no emra ne timi nya adwuma enti usua international law ade international law nya adwuma no say yeni police bia na forces bia ono make sure say international law no ya enforce enti de enti e ka say omra o man mu ni say se me ma ni mra ne so a ye obi ene nwumakuo bi ene nipa bi a aban ya hye o mo say se me ma ni mra ne so a ye hye me ma mi ni so na se me yese chinchina mi ni so dia ene o aho asotwen enti se yehye mra na ya nhye ama na anya adwuma na ya nya asotwen a bata ho aho emra no enye mra bi na afi akwete se eye putu kaka na etu nkrofofo se yesre ma mamu hwiri bola ngo ye o mra fa ba bi eto ne magu ho enti undumi to ne magu ba bi akeke enti so obi fa ne niema ayifi di firi ni fi ba so di bakuruma ba to agu ba bi a so aso nti na amana duru sa adeti na oduru drum soro ho no ma Hapa Road ne post office ne ECG Oyerepa ne bia prisons anim ho no PZ ada na duru ho no ayemfa bola ngu ho no efisa ho no unim na ade gu ho a obi wo ho no ono no ya na bi wo ha parking no kra onkrofo wo ha o me be say yempene ma mfa ngu so na bi wo mo mpene ma mfa ngu de enti etimi digu ebi abola ana say KGT aba bi ene say ye digu ho na obi aye na adwene say ya aban adwuma ye ka aban adwuma ye say nya obi ade anti amfa obi aho ene eyi ani nti na ho agusugu ho ene eduru say ye be ye adwuma memenda na ye memenda di kan oboso no wi anu na madam fo bi ene master fo bi e wo Kumasi mfimfin omo say ye say na ye mi store e kopim say abodu mi no nti obetena ne fi ya kopim say premo beto premo to a na afi waba na abebi ni store na ho na dada no ya adwin say aban ne se ye mprapra kromu nti ye de ye mpra bi nti ye twen bre ne so a na ye aba na ya ba ye de bitimi aye I mean I say wudu nu ho na wa wosere wonya hwe eti ya hyeda say ye ma ban bota say ye ti krom no aye kama eti ye wo say emra wo ahonidi ho Ghana ha kire say wo dan anim ayefi a wo fi a wote no 15 meters from ofie no ho afu a wasede ho bola ho a wasede yetimi saman ho samra na ho ho bra na ho town council tankers no samra ni ntwa mu ho na ya sheda say ye ma na nya adwuma in the name of democracy no ye bo ani afa so na ama ase nkura say ene ye nya fi obi betimi aye edidi no asete roba no abeto atwene ne so anim ho emfa ne ho se kane na yema na adwuma no mimi twam on store no mja ato ho no ma ho me sha ya mo say if me nchen na free to the top ma o na na free bra mefa because onim say tankers fo duru ho no na omo say ne megu no store anim ho na ho na ne asaman no ye saman no nye sika nkwa otu ana na ha adwunu ye se bra tankers dan mu ho na be yi ho no du say wadaje se won kwa na ati store agi to store no akọ ho no okwa akodwojo bi wa be duru ho na omo betina asa ya adwuma kwa munya mai sabre no na pie disi abre so adi we randisi mu no na sare na wo no nko a sa ojojo ne be jojo no ntino utwam obi fie no na obi store no na jai ade to pa no afro no abefa enti na ahunu di wo ho na sese no mai ne se nyame na me ye o oba mu twam ha ne jai to ho sa wo to no ahu nti se ka gina odi wo store no bi di ejana beto ho anka hu se e wo se o man nipa krofa pro efri se mamra ne nya adwuma nti na wo se se da tena se ka se bosumi bia no de dikan no
Debi okɔ adum ohwɛ adum baabi a na mbɔ bodin na ɛnhyɛ dɛ hia sɛ kasa bosom bi ade di kan ne mɛpra adum ɛfiri sɛ wonim na agya nneɛma tu obi store no ɔmɛfra mo abɛfa mahu sɛ adum hɔ no wotwam na wonum so kuro na agya woroba no to hɔ no pempi no wohu ya ɔmɛfra sɛ hey bɛfa ade kuro ɛfiri sɛ ɔno time bi ɔmɛprapra mo hɔ no no asɛ baabi wɔ Kumase hɔ no a yɛayɛ adwene sɛ yɛmfa ho wohwɛ gutters a ahyɛ yɛ ma ne ayi no ɔmo mpanyinfo ɔmo yɛ gutters ne ayi no ɔmo nyinaa nim sɛ saa bere gutter yɛ bi so ato hɔ no ɛyɛ ade atwam ɛwɔ ama bebree so ɛna yɛhyɛ igu so hyɛ daeɛ ɛwɔ kurom nti ɛna obi gyae bɔɔl ato kurom no nipa bebree hɔ no a watrene ne ho ama ogya ato hɔ koraa hwee nka ne sɛ deɛ ɔyɛ ne nyɛ ɛfiri sɛ wahyɛ da atete ne ho sɛ wogyae fi to baabi a ɛnhyɛ da nyɛ bɔne yɛkɔ school no ɛna Ghana statistics ne kyerɛ sɛ nipa ɔmo boro 40 years no more than 75% wɔanye bi wakɔ school ne kyerɛ sɛ watena class pɛn yɛnim sɛ wonam school papa biara mu a wontumi yɛ anema to compound no mu the first adeɛ kyɛ no pɛpɛpra no kyerɛ sɛ yɛgyagya anema to hɔ no ɛyɛ a na ɛprapra deɛ ɔdom akoma yɛ sɛ bi a haban aporoporo afiri dua so ɛno no ɛni yɛn tumi mu na sɛ yɛadedi yɛanom na yɛgyagya saa anema no to hɔ no deɛ ɛyɛ boapayɛ a ɛwɔ sɛ obi ɔyɛ bi yɛkye no camera wɔ kurom ɛna nyame adaroma nipa bebree wɔ Ghana ha a ɔmo anyini no ekuta Ghana card nti saa de ne boa ma yɛkye obi odi bɔne bi yɛ fisi tumi twe ba ɛna akɔfo ɔmo agyi no yɛahyɛ akyerɛ ɔmo saa de no ho ebio mahu sɛ Askorama Community Assembly stroke Asonase constituency ɔmo de krataa aba sɛ ɔmo twi pragea abobo ya ne ho nkɔlba no ɔmo nimra so ɛba point na meka na so uduru aboabo junction yɔ camera wɔ hɔ no ukoku maka camera wɔ hɔ no wonam yɛ friend sɛ alaba ɔde kɔ Asonase na camera wɔ saa kwan no so bebrebe a prage abobo ya ne saa ne ma ne nyinaa no ebia wɔ registration number bɔ ho nipa no motim ɔmo twi no so yɛ ɔmo anim ɛda Ghana card bebree so a ebitumi de attract ɔmo uyi firi hɔ ma yɛ ɔmra ɔmo anim sɛ so unya ni 23 I stand to correct but the last time check now unya 23 years a untumi twi commercial vehicle Ghana ha mra wɔ ha nipa ɔmo tim no ɛwɔ so okuta lances no your lances yɛ de twi car ne your lances yɛ de twi ɛyɛ motor ne tricycle ne yɛ de twi saa motor ne tricycle no ɛna yɛ de B C D E F etwi car ɛna even car koraa no depending on say tractor na truck kɛseɛ ne say no your home licenses wɔ hɔ emra da ho enti the first ɔmo twam wɔ hɔ no na because obeduru ababo junction most of the time beduru na police fo gyina hɔ no ɛna ofamu na wode kɔ kumaka wo nenam sawaba du krum side no your police fo wɔ kwan no so hɔ no na me fa so pa your police fo bi wɔ so enti ɔmo tumi ka kyerɛ sɛ ɔmo hu yɛde pragea ne abu ya nam kwan finfin no ade ɛda nyina anim ayehu da bi ayehu ɛnyɛ afi na aba enti nya afi ne yɛhyɛ da bɛka sɛ free 15 fo kɔ no na sɛ yɛama grace period class ɛsansan mu mura no so na sɛ free ne ɛkɔpem ɛyɛ binada de metimi ayɛ de mepɛ na free wuku ade kɔ no ɛna mra ne hyɛ asɛ adwuma mra no so hɔ dada enti yɛ mamra yɛ adwuma nka kurum bɛte okɔ Nigeria na hwɛ Lagos sɛ mo twitwi ka na hwɛ Abuja sɛ mo twitwi ka difference wo ma na so dura Abuja ha no mamra yɛ adwuma de ti ayɛ ka sɛ Lagos ache Lagos abowa pe so an sɛ Lagos hɔ no ikeja ne ho kwa ba mamra ne yɛ adwuma the same thing na te nti wo ne number bi sɛ adum a sɛ yɛ se mamra ne yɛ adwuma na discipline wɔ hɔ no ebi mo kura timi sɛ da sɛ mra sɛ office space bi wɔ hɔ no ma wo wura ma yɛ mpene ma taxi ene ebi atrasike simra ho se mra na yadwuma enti die enti na etimi ka se afi ne be ma mra ewo ho dadada no afi ne be na yadwuma enti wo se free ukia de ko no approach for ba ko jina kwa no so na ebi commander ba ko bi keka ho na as ceremonial law abiding citizens any ceremonial law keepers na ya bi jina kwa na ya twitwa ho sin e dia ba ba news se papa we wa e no obo no ho modern pa but mra no ho dadada nya afi ne be ka se ebo no ho modern eni kwa se da ye ho se emra na okuru no yenim enti yete wo dada de nim se tricycles ne saa ne manema no e wo se
ye ma kwan ma ne nyesi yenim ni nyina passengers wo se fa yenim se fa 3 se ma hu se sticker de ma taxi ne no ane de ma tricycle enti wo se wote mu a wo se atro taxi stroke tricycle enti emra no wo ho dada ye ma kwan na mra ne nya adwuma na ye ignore mo ye o adwene se election ba na wo yesi aye nto aba wo yesi ebe yesi no aso mo blackmail aban no se aban na anye de mo pede a omu wia no masanka se na Ghana de omu ka Ghana de a de on pacha no se ye o man bi a emra nya adwuma wo ndi ti amra nya adwuma no se yama kwan ama ye blackmail politicians no mo instruct security services no nto mo ntimi nya o adwuma enti bone a ye mi di a menim se ade na me ye ne nye enti traffic no fa obi tena ne nchen front wa onum se iti amra akra no nya 23 years na wakakọ tena traffic enu matwi no onum se mra wo Ghana chese wonye ya onye mine on timi ebio the question of says obi nya Ghana ni a wo yes adwuma no mesre pa says abam now one of the biggest problem wo Ghana ho na Ghana ni na eto da ho that question no so ase enia yi tum dodo a wontumi hu soso ya wo e se minimu madam bia no ye Nigeria ni minimu so fi Nigeria na bae obeka ho ebra na JSS 1 by the time you do JSS 2 no one make twi pepepe wo difference wo mene na ko SS wo ha wo wi ko university so akotech na or birth certificate even though you have no organ or birth cert or Ghana card or voters ID card or sankrata na ewo ni nyina bi eti sese no so mo ka se omo mpere ma obi onye Ghana na ntwi a wuyi obi a ebi a uhu na hosu ani se wo ye fita echen enti a eno kura lo tumi sia China na ebi no so klemu so nse Ghana ni because Nigeria ni America na sem also free agona sese wo kon documents ni na also free agona yo fasimam enti sese no how they even identify mo nya Ghana for muchi car ne omo ye adwuma emfata brebi atwam kumase ya na ye wona mo process ade a wotwam na aso mu twem dendende no immigration service esha se was omo pack omo na wa repatriate omo for some reason name wa the politics of the country nti abaya ignore no his omo to abu sese no de e wo se oman ne ya ne se emre wo ho dada no enne e wo se ye justice ye timan mu ye blackmail aban no na nso mutima ya wunya na mra ne adwuma se mra so bi mu na echi na ye ma mra ne fa ne nko na mra ne na adwuma se mra ne na adwuma afi ye nyere bedi mra so na enkoye te se ye se ye be hweda ase date bi e wo se mra sha ase ye adwuma nti politicians ne ma kwan na security agencies no ene judicial system no ena penal system no omunyo adwuma so muntimi ye mo ka mo ye adwuma ho hu nya se be kenka sa announcement press releases ni bi medasi yo